Twi Alphabets. Yay! Mema Akwaaba, eba time with teacher Fosu so. Hello, I'm a fra. Me mama nyina Akwaaba. Ye friend me teacher Fosu. Nene. Ye ba besua Twi Alphabet. Ye be hye free A. E di akwa kwesi E. Mumie hye I'm a fra. Atwerɛdeɛ a edi kan wɔ Twi Alphabet mu no ɛyɛ A. Semeka monka ndi machi ɛmafra A. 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 Mumo moyɛ adeɛ paa ɛmafra A. Enhweso A. Akokɔ Akokɔ. A. Akokɔ Akokɔ. Mumo moyɛ adeɛ paa ɛmafra B. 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 Bɔɔlo B. Bɔɔlo. B. Bɔɔlo B. Bɔɔlo. D. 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 Mumo moyɛ adeɛ paa ɛmafra Yaya adeɛ. D. Dua D. Dua. D. Dua D. Dua. E. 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 Eja E. Eja. E. Eja E. Eja. Oma bayo ɛmafra Oma bayo.